Medɔfo, masase ne wo adi ahyiamu bio o, ma me nda wo ase na me ma wo akwaaba na afei nso no atena ase mfa mbrɛ Is The King Television abusua mmra so sɛ mede ɔyerepɛ afutuo na apɔso na apɔso no mede ɛbɛda wɔ kwan soronko so emu afutusɛm no wo nso wayi wo deɛ de afirim de abɔ bra ma abrabɔ no nso ayɛ easy kakra de ama wo na abusua awerɛhosɛm a me nsa soso wɔ fidua mu hanom sei no abusua Ɛnyɛ asɛm kotoa, m'ani nyinaa tetɛ, na ne nyinaa ne sɛ yɛn nuabaa yi aba abɛpue mu ante n'anim, na ɔkyerɛ mu a, ɔfiri ne kuro mu tu bata kɔ Asanteman mu sɛ ɔrekɔ akɔdi paa. Na paadi anim no, yɛn nea ɛtoo no ne sɛ mmarima bi tu hyɛɛ no so ato no monnaa. Femfram atete atete n'ase mu ahoma nyinara na sisi a no deɛ abusua ɔbaa yi n'ani atutu aka ne nsam ɔpa ne ntam a ɔhu n'ase mu kyɛ sɛ adeɛ nsae nanso no nkwanta ayera ne sɛ nti ɔde n'asɛm aba abɛda ɔyerepɛ afutuofoɔ sɛ wɔn mmoa no Na baabi a adu no deɛ, sɛ wɔammoa no deɛ a, ɛnneɛ na ɔnni baabi akɔ. Ne saa nti no, momma yɛnkɔ na yɛnkɔtie yɛn nuabaa yi ne nkyerɛmu a ɔde maa yɛn nso yɛnyaa mu eh, adwenkyerɛ. Yɛnkɔ nkɔtie yɛn nuabaa yi nsɛm a ɔde bɛto dwa. Yɛnyaa mu nso um, adwenkyerɛ na yɛtumi akyerɛ yɛn adwen wɔ ɛyɛ comment section no ase. Na afei nso no, Woakae sɛ wobɛ like na wahyɛ na wasubscribe ama me na biribi atumi ayɛ kama. Yɛnkɔ tie nnuaba no mmra yɛba a nkɔmmɔ a ɛtoa so no mede ɛbɛpee mo so. Mefiri serem na ɛbaa ha sɛ mereba abɛyɛ adwuma. Na mebɛduruiɛ first day na mebɛduru ha sei na na mekɔdaa Adehyeman market na adeɛ asa. Nti meda hɔ nom a na mmeranteɛ mmiɛnsa bi bɛ fɔ so me ne me daeɛ ɛna menyemuiɛ. Nti mewɔ hɔ nom na meyɛ adwuma ba yɛsie mayɛ mmerɛ mentumi nyɛ adwuma bio. Nti no sisi a mede reba abɛto atiefo anim sɛ obi biara a obetumi aboa me ama me baabi ada na mesan wo nso a na ɔngye akwadaa no nhwɛ no mma me na metumi nyɛ adwuma. Helena, me mepɛ sɛ mete wase o. Nea woda fam tim. Hmm, kenya wo ho na atiefoɔ no wo sɛ woanya mfie sɛ? 21. 21. Ɛna wofiri he na woba ha? Kwasa. Mante o. Kwasa. Ɛno so wɛn? Volta Region, Nkwanta North. Ɛhɔ na wofiri, wo kurom ankasa ne hɔ? No, mefiri Wa. Nti ɛyɛ dɛn na wofiri, wofiri Wa anaa wofiri Wale Wale? No, Wa. Wa, nti wofiri Wa na ɛbɛsen kɔ he? Yɛfiri Wa na yɛ, me papa bɛsen kɔ Kwasa, ɛhɔ na ɔte a ɔyɛ kua adwuma. Nti wose Wobaa Kumasi sɛ wobɛyɛ dɛn? Mampakyɛw ka mebɛyɛ adwuma. Ɛde adwuma na ɛwɔ Kumasi? A ebi ni Wale Wale, ebi ni Volta region. De adwuma na ɛsoronko a ebi ni hɔ. Mampakyɛw paopa na ɛyɛ a yɛbaa sɛ bɛyɛ nti no. Na waba bi da? Mpakyɛw daabi. Nti na woka sɛ yɛba ha bɛyɛ a, wo ne hwan na ɛbaa ha a mobɛyɛɛ paopa? Na me yɔnko na ɛbɛyɛeɛ na ɔbɛkaa ho asɛm kyerɛɛ me. Elina, wo yɔnko no a ɔse ɔbaa Kumase bɛyɛɛ pawopaw, yɛfrɛ no sɛn? Patrɔ ɔde Abigail. Dɛn nkɔmmɔ na ɔne wo bɛdii faa pawopaw adwuma ho a ɛyɛɛ wo sɛ firi waa bɛsere kɔ, wosi kuro no yɛ dɛn? Volta region kuro no? Pasa. Pasa, firi hɔ na bra. na bɛyɛ pawo paa wɔ Kumase. Ma mpakyɛ wɔ hɔnom na yɛwɔ no akua adwuma nko ara na ɛyɛ nti no ɔbaeɛ a ɔbɛyɛ adwuma a ɛboa ano no na ɔbɛka ho asɛm kyerɛ me na me nso meyɛ m'adwene sɛ ɛndɛ me nso mɛba abɛ yɛ bi na me nso mede akɔ. Helena mewɔ so bio mese nkɔmmɔ bɛn na obedi ɔba ɔde dɛn ebi ahyɛseɛ no hu no na ɔnte sei ɛna ɔbae na ɔte sei nkɔmmɔ bɛn nkɔmmɔ bɛn na ɔne obedi. Mampakyɛw na ɔnnyɛ adwuma ba ɔbɛyɛɛ wei ne baayɛ no ɔtumi de ne ho kɔtoo adwuma mu ɛna wɔsua nti na ɛyɛ saa no na ɛyɛ me fɛ ɛna ɛyɛ me dɛ na me nso meyɛɛ sɛ mɛba. Ti adɛn nti na woantwɛn no sɛ sɛ adwuma biara no yɛsua firi nea onim obi na abɛdi ho nkɔmmɔ akyerɛ wo ɛna wo so wopɛ sɛ woyɛ bie woantwɛn no na wotii mu na wo nko ara wobaeɛ nti na woba Kumase hwan hɔ na woba? Wobɛsoɛ. Ma mpakyɛw na ɔnsane mma eh, sesia nti no. ɔkyerɛɛ me sɛ sɛ meba a ha ne ha na mɛ mɛ mɛsoɛ. Nti no ɛna ɛmaa medi kan baeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛba abɛyɛ no ntɛm. Ti eh, wei yɛ my first day at school. Wei yɛ my first day in Kumasi. Woba Kumasi na ɛte sɛn? Wosi woasie firi kaa mu hu Kumasi na ɛte sɛn? Na baabi no nyinaa yɛ sakasaka basaa bi saa. Ayɛ menyamenya. Wotwi ne na anya anaa? Kumasi deɛ ɛnyɛ basaa o. Eh? Helena, wo serebe. Kumasi ayɛ sakasaka menyamenya. Kyɛ sɛ nipa no adɔɔso ama wo. W'ani so abiriw. Eh. Ti hefa na wode w'ani kyerɛe dɛ edi kan no? Kaa no bɛsii me wɔ adehyema nti ɛsii me saa na me me na adeɛ asa nti na eh, mehwehwɛ around na mada na adeɛ akyi na mahwɛ me yɔnkofoɔ no nso de me ho abɔ wɔn. Yee abusua, ebinom adehyeɛ ɛrebrɛ wo baabi. Ao! Na nti no, hmm, ɛyɛ asɛm o. Obi obi de hyia firi efiri ne kurom aba sɛ ɔkɔbɛdi pa. Na ɛyɛ asɛm o. Nka ɛnyɛ n'adamfo yi a wɔ wɔ wɔhwɛɛyɛ na wɔse wɔ ɔde ne ho akɔ akɔto adwuma mu nti no, agya, ɔno nso so ɛreba na waba abɛyɛ adwuma yi bi. Ɛna ɛnnɛ ohiani ato no yi sɛdeɛ wafa afuro. Wafa afuro obi obi a ɔse ɔbarima mfa ne ho nka no da. Virgin na mmarima nka nka ɛnyɛ ba ɛnyɛ baako mpo. Ɛnyɛ baako mpo o eh. Ka ɛyi ɛ yɛfrɛ no sɛ sini anim yi anka yɛ yɛ yɛkɔ yɛ yɛ yɛbɔ agoo. Eh na n'anim yɛkɔ a yɛbɔ agoo. Nanso no. Hwɛ asɛm a aba abɛto yɛ yɛ sister yi. Mmarima nkantinka mmiɛnsa. Woammua w'ano a, yɛbɛku wo. Ɛnna mobɛku me deɛ, ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ megyaa me ho fa ma mo, na moyɛ deɛ mobɛyɛ. Mowie a, mode mo mmusuo kɔ. Ampaneampa ara, owie a, ɔno obi a wabrɛ, ɔnnya baabi mpo ndaeɛ. Wɔsi asɔ ne mu. Na me megye di sɛ bi a na ɔbaa no girl no wɔsi firi ɛɛ eh, yɛfrɛ no sɛ kaa mu no ɛna wɔn de n'ani wɔn ani de dii n'akyi anaasɛ ɔkɔduru baabi a ɔkɔ akɔda no ɛna wɔn hyɛ ase sɛ wɔn monitor no ɛɛ na nka. At least koraa mpo, wo deɛ, oh, wɔyɛ yɛ yɛ wɔn wie yɛ ne sisi. Wɔkyɛ baabi a ɔkɔda nso kyɛ sɛ wɔkyerɛ mu a obiara nso mpo mfa hɔ o. Obi anomaa ba koraa mpo nsi hɔ. Na Mose ayɛ wɔn ayɛ wɔayɛ mmerɛ, ɔno a wabrɛ deda na mmarima akantinka mmiɛnsa nso asan aba abɛgu ne soɔ. Wɔn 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 nso wɔn ho ayi sɛnt no o sɛnt no. Ɛnso so so ɛregye baabi ara. Wahwɛ a. Mmarima mmiɛnsa sɛnt na yɛde butuw so ne yɛde yɛ tu nsawa mu. Yɛ yɛwɔ kudewu saa. Na wohwɛ a ɛte sɛn? Ɔbaa no abrɛ. Ɔbrɛ paa. Sɛ nyinsɛn yi, ohu baabi a ɔmfa mfa o. Na maame panin, wo nso At least wo deɛ wo kyɛ sɛ womma no baabi nda o womma no baabi nda nanso no wobɛtumi asɛe nyinsɛn ɛma ama no aduro sɛ ɔngye ɛɛ ɛnom ɔngye aduro no na ɔnom ne nsɛe nyinsɛn no nanso baabi deɛ wontumi ma no baabi nda. Ɛba deɛ wobɛtumi asɛe no. Ɔno ankasa hwɛ ɔsɛ ɛde aba aba awie sɛ ɔno abusuani bi ani hɔ. Nti ɔka sɛ wɔyɛ wɔyi nyinsɛn no gu a, na sɛ biribi kɔto no sisi a, hwan a ɛne ne boafoɔ, hwan ne ne kamafoɔ? Ne sɛ nti ɛna ɔwɔ sɛ ɔgyae sɛ nsi a ɔpɛ obi agye akwara. Ɛden o, abusua nyɛ easy, ɛna fam, ɛna fam. Hmm. Ante na akɔsa ne no twetwe nkɔmmɔ no a, ɛno akyi no yɛbɛsan akɔ ahoma no so. Ɔma ɔde ne yɔnko bi a ɔyɛ ɔtan ne no ɛkasa. Ɛɛ waba ahoma no so na yɛne no ba bɛtwetwe nkɔmmɔ. Na abusua yi nsɛm mmerɛ no, momma yɛnkɔ ne yɛnkɔtie. Ɛyɛ yɛn nuabaa yi na afei nso no, ne yɔnko barima no a yɛn nsa aka no no, yɛbaa nea aka ɛwɔ hɔ biara no, mede ɛbɛpue mo so. Nyinsɛn na enya bosome sɛn? Nyinsɛn na enya bosome sɛn? 7 months ni. Wakɔ hospital da? Mampa atwa daabi. Na pawo pa no ntumi nyɛ no kakrakra. Ɛmfa nhwɛ wo ho. Mampa atwa daabi. Adɛn? Ama ma ayɛ mmerɛ mentumi nyɛ hwee bio. Ti dɛn na wopɛ sɛ yɛnyɛ ma wo? Seesei a me deɛ seesei a nea mepɛ sɛ moyɛ ne sɛ mobɛboa me na manya baabi atena anaasɛ obi bɛpene agye akwadaa no a. Kyɛ sɛ obi nhwɛ wo nyinsɛn na ɔnyɛ wo ba no. Mpatwan. Ada wofa no nkɔ kurom. No, mentumi nnya ho nhwɛ no ɛna menni biribiara yɛ nso for now nti no mennya sika mfa ɛna mede no kɔma maame nso a ebia na wakɔwu wɔ ne nsam. Adɛn na ɔbɛwu wɔ maame nsam? Wɔnnya sika mfa ntɔ nkwadaa aduane mfa mma no. Hmm. Na na woka kyerɛ m sɛ wopɛ sɛ yɛnte akwadaa nkɔ children's home saa na kae? Mampa kyan. Na dabi na onyina ɔbɛyɛ dɛn? Nti sɛ obi ba sɛ Helena mehwɛ wo mehwɛ wo ama wawo a wobɛpene? Mampa kyan. Na dabi akwadaa no nyina ɔbɛyɛ dɛn? Na sɛ me deɛ ɔbɛwɔ me nkyɛn a ebia ɔbɛ ɔbɛkɔ eh, ahohiahia mu te sɛ sɛdeɛ meyɛ no sɛ ɔkɔdi obi hɔ na sɛ nipa no hwɛ no a me ara menim sɛ ma mawo na ahokyerɛ nti na meba akɔdi baabi nti no. Okay, Abulai wɔ ahoma no so. Kwan bɛn so na wofa so a wonim Helena? Oyiripa FM 100.7. Hello? Woyɛ dɛn? Meyɛ tanker mate. Okay. Medi tanker akyi. Na Friday no, yɛkɔ Tamale kɔyii load. Ɛna Friday no, nti yɛbɛduru yɛ ayi, yɛ pakeɛ kaa no nso wɔ ato nso Unity Oil na wɔn agu no no. Hello? Pastor, metie o paa. Ah, Unity Oil na wɔn agu no no. Na yɛ baa yɛ na ade asa na nsuo nso retɔ. Nti mehu sɛ asɛ ayi obi da ɛhɔnom. Asɛ baabi a te sɛ woda filling station yɛ na wɔn ayɛ alignment. Nti ne ɔda saa ɛfa hɔ saa. Nti adeɛ kyeeɛ no asɛ ne nneɛma no na ayi ɛwɔ hɔ ɛda so wɔ hɔ saa na mene mene me nua boy baako nso nanam. Ɛna ɛyɛ sɛ saa deɛ a yɛbɛkɔ ne hɔnom na asɛ sɛdeɛ wayɛ din no asɛ biribi ha no nti kɛ yɛbɛkɔ na nka yɛne no akɔbɔ nkɔmmɔ sɛ a nti yɛkɔɛ nkɔmmɔdidie mu ara na agya ɔno nso kaa n'asɛm kyerɛɛ me ne me nua no na akɔyɛ sɛ yɛafa no adamfo ano no. Dɛn na ɔka kyerɛ o? Dɛn na ɔka kyerɛ o? Oh, wɔ wɔse wɔ wɔ wɔyɛ ka no sɛ wɔfili waa ɔn wɔse wɔfili waa na wɔwie wɔwie JHS na wɔwie JHS no na asɛ sika ni fie nti wɔyɛ sɛ ka ɔbaa abɛyɛ adwuma na watoa sukuu so so nti ne nkɔmmɔdidie mu no nso no ɛhu sɛ nokorɛ because ne baage a ne na ayi no wo kyɛkɛ a sukuu nneɛma bi wɔ hɔ a watotɔ. Ɔtotɔ wɔ baage no mu ɛne ne saa ne student mattress bi ka no ho. Nti ɔso wɔ adwuma no mu no asɛ ayi wɔkɔdaa sister bi wɔba a ɔsoa pɔɔpa na ɔkɔdaa sister bi nkyɛn wɔkye kosua na wɔka kyerɛ sister no sɛ ɔkɔ a wɔnyane no wɔpo a wɔnyane no na sister no wɔahu ta na sister no kɔ nti wɔso wɔ hɔ na asɛ mmarima mmienu bɛto hyɛɛ no so. Na sɛ wɔn ne no daeɛ. Nti ɛfiri hɔ kɔ no, ɛna wɔde nyinsɛneeɛ. Ɛna ɔno nso nni obiara te sɛ yɛ na baabi a ɔno asɛ like ne nyinsɛn akɔduru no, ne ho nyɛ den biara a ɔbɛtumi de ayɛ adwuma. Nti wɔkaa saa asɛm no nso kyerɛɛ sɛ in fact menim nea ɛyɛ awerɛhoɔ paa na me nso no ɛyɛ adeɛ a na me yɛfa yɛfa no sɛ ka mewɔ bi paa kabaa no ka gyina hmm ka mɛhwɛ no deɛ ka mɛhwɛ no because n'asɛm a ɔka no awerɛhosɛm na agya yɛfa nto nti yaa na ɛwɔ hɔ no yaa na yɛtɔ aduane na yɛatɔ bi ama no. Na afei akɔtena ne nkyɛn ara bobɔ no nkɔmmɔ. Abaa sɛ na asɛ n'ani nka yɛne ne nkɔmmɔdidie mu ne ayi no asɛ wɔn n'ani ngye a ka wɔ sɛ obi a ka yɛne na ɛbɔ nkɔmmɔ ne ayi koraa ka yɛbɛdi nkɔmmɔ aseresere ne ade nhu bi wɔ ne life mu saa nti wei yɛ hɔ na ayi Sunday Sunday no agya yɛkɔ akɔtɔ koko na yɛne na anom anɔpa no na yɛda Enti yɛn nso yɛakɔsɛ yɛn kɛtɛ wɔ hɔnom na agya yɛn wɔ ne nkyɛn na yɛbobɔ nkɔmmɔ ara na yɛfa mu dae. Na ɔmaa bi saa Unity Oil hɔnom no, maa bi nso abɛsrɛ hɔnom wɔ wɔn no te wɔn no wɔ aborosan soro. Enti man no nso a asɔre baeɛ wɔ so wɔyɛ saa Unity Oil saa man no wɔyɛ no sɔfo. Saa na man no ka sɛ wɔyɛ no sɔfo. Nti ɔno ɔbaeɛ no ɔse wakɔ akɔhu man no ama man no se wɔmma girl no mfiri hɔ nom. Oh, ɔsɔfoɔ no. Ah, wɔse ma wakɔ akɔhu unity ɔyɛ wakɔ akɔbɔ no amaneɛ sɛ sɛ abaayewa bi abɛda hɔ sɛ sei ne sei. Ɛna agya man no se wɔmma no mfiri hɔ nom na ɛnɛ deɛ wiase ayɛ hu na biribi to ne sisi ara no a ɛbɛma wɔn nso ho akyere wɔn. Sɛ ɛbɛn na man no se da nti gɛɛ no koraa yɛ sɛ ka wɔnyɛ aboterɛ na ne deɛ wɔnda hɔnom na nka wɔma no nduru anwummerɛ wɔbɛfrɛ obi na nka wɔkɔ nipa no nkyɛn. Man no nso se ayi sɔfo no nso se man no retwɛn no wɔbɔɔ man no amaneɛ man no se wɔnhwɛ ma gɛɛ no mfiri hɔ ansa na wɔabɛbɔ no amaneɛ sɛ gɛɛ no afiri hɔnom nti ɔno nso se ɔno nso gyina hɔ ahwɛ ama gɛɛ no afiri hɔ ansa na ɔno nso ayɛ dɛn akɔ akɔbɔ man no amaneɛ nti ɛna agya yɛn nyinaa ne ya nso yɛde yɛne biribiara yɛfa ho nti yɛbusa gɛɛ no sɛ baabi a na ɔwɔ no wɔbɛtumi akɔ hɔnom ana ɔse aane agya wɔbɛkɔ hɔnom ɔkɔ a ɔnya valanda mu baabi a na wayɛ dɛ wada ɛna agya me ne me nua no yɛgye kakra sɔfo no koraa na yɛɛ sɛ sɛ yɛwɔ mmoa bi a yɛmfa mmra na ɔno nso pɛ kakra mmoa no ɛna agya yɛka sɛ yɛde yɛntumi yɛyɛ ne yɛafa no sɛ yɛadamfo baako pɛ no no nti sɛ bi sɛ a yɛntumi yɛ no saa kwa nti me ne me nua no deɛ mmoa kakra na agya yɛde maa no. Yee asɛm o mekɔpɛ biribi aba fie ɛne mekɔyɛ dɛn ne nam wɔ kyɛ sɛ hmm aberanteɛ no eh, nyame nhyira ɔmo yie paa sɛ obi a ɔmo nnim no na mmom no Wɔaba abɛpue obi man so, wɔde no ayɛ nua, wɔde no ayɛ adamfoɔ prɛko pɛ. Ɔhwɛ a, ababaawa no adeɛ a ato no yi, ɛbɛyɛ dɛn na kyerɛ sɛ abrabɔ no koraa, ne bɔ koraa yɛ no dɛ. Obi a ɔba abɛdi paa o, na ohiani sei aba abɛto no. Abusua. Wohwɛ a, anigye bɛn paa na abofra yi ɔbɛnya sɛ ɔde ɔ ɔ ɔde ɔde bɛyɛ adwuma anaasɛ ɔde bɛbɔ bra no? Ɔnam koraa mpo a na wayɛ hatahatahatahata. Na ma wayɛ hataa. Hmm? Sisi a no ɔyɛ ɔnya akora mpo anka akora no ɔwo na ɔmfa ɔde no bɛkɔ children's home. Abusua yi n'afa mu o, ɛnyɛ easy koraa, ɛnyɛ easy. Na aberanteɛ no ka sɛ emu hwɛ a Ɛɛ ababaawa yi, adesua anaasɛ sukuu wɔ n'ani so. Esiane sɛ ɔsɛ wɔhwehwɛ ne baage no mu no, kyerɛ sɛ wahyɛ sɛ ɔtotɔ sukuu ho nneɛma na hwɛ deɛ aba abɛto noɔ. Na hwɛ nea aba abɛto no nti ɛyɛ a na yɛbisa sɛ abaatan binom koraa wɔtete wɔn mma sɛn? Hmm, nti na nti no mmarima mmarima wei nti wɔn kyerɛ mu a ɔb mma wɔn da hɔ even kora still kora mpo ɔbɔ ɔbɛyɛ nyinsɛn kora mpo no mmarima afoforɔ kora ɛpɛ sɛ wɔn nsa so ɛne ne nna wɔn sɛ wɔn ne ne da aberekɔ a bebree na wɔn wɔ hɔ nom wɔn ho da hɔ. Wɔn ho da hɔnom a wobɛtumi wo ne no da wie koraa at least woapɛ biribi kakra koraa de ama no. Ɔbɛyɛ nyinsɛn yɛ still koraa yɛtaataa no. Nsia mmarima mmiɛnsa nyinsɛn aba hwan adea? Hwan adea? Obi a ɔmfaa bɛrima da. Wahwɛ ayi dɔ in fact megye wabrɛ. Deɛ ɔdi nkan a ɔne ne ɛdaeɛ no deɛ wapira no papaapa. Okura ɛsiane sɛ ɔno na ɔnte da biara, ɔnte da biara cause by force eh yɛnim nso sɛ ɛse nea anim nso so no yɛkɔ no ago, yɛkɔ no ago nka wo deɛ wo ne no nkeka mpo, ne no nkeka. Na yɛ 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 abaatan no mu abaatan yɛ yɛwɔ sɛ yɛhwɛ na saa nkurɔfoɔ wei no in fact yɛpɛ biribi papa bi na yɛde yɛde wɔn yɛ. Yɛpɛ kwan bi ne yɛde wɔn fa so. Ɛsan so wɔn di nkurɔfoɔ nya. Wɔn di nkurɔfoɔ nya paa. Eh? Adɛn na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Adɛn na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Yɛsrɛ mo ara, deɛ abaatan no mu deɛ mobɛdi wɔ fie no, ɛboɔ koraa na mobɛnoa awe koraa mpo a, momma mo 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 ba mo mma ntena mo nkyɛn na mo nyinaa monwe. Mo se femfem a na afemfem. Hmm, isi ababaawa ka sɛ ɔkɔ fie sisi a ɔsi a ɔmaame ɔma ɔmaame sɛ ɔpapa ɛyɛ adeɛ a kyɛ sɛ ne ɔbɛmu ɔbɛmuni ɔbɛmuni kum ɔbɛmuni nti abaayewa yi sɛ n'ani atutu aka ne nsam. Ehia mmoa. Ɛyɛ a momma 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 yɛnhwɛ yɛn mma hwɛ mu yie. Na mmarima yi sɛ bere koraa mpo wɔn ba kɔ akɔgya no so koraa sɛ bere koraa mpo no na ɔma ɔma no num bi koraa yɛ bɛyɛ dɛn koraa ehu. Na adwen adwen ne nyɛ ne yɛde ne nam wei mu ara bia ne yɛne wɔn te mantam. Yɛbɛsrɛ wei anka wɔn a wɔn firi wɔn kurom sɛ wɔn rebɛdi paa wɔ obi man so no. Nka ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ ɛyɛ very much advisable sɛ wobɛtena wo kurom na wapɛ paa ne bi adi wɔ hɔnom sen sɛ wobɛkɔ obi man so na wei ala yɛaba yɛaba abɛyɛ no tunsam yi. Wontumi nso po nkɔ ne nkyi sisi a ɔpapa nti. Ɛyɛ a yɛ mmaa no mu bi nso so yɛsuro mmarima yi dodo. Yɛsuro mmarima yi dodo. Asɛm aba a wɔsan ka akwadaa yi bɛ yi. Yɛfrɛ ɔmaame yi a yɛaka yɛaka kyerɛ sɛ deɛ aba abɛto no nie. Na ɔsɛ ɔba yi ɔpapa wosuro ɔpapa. Wei nyinaa ara yɛde bɔ ɔbra. Nti yɛbɛsrɛ abaatan binom why? Momma yɛnhwɛ yɛn mma no yie. Mma yɛngya wɔn saa akora 21 years na wɔfiri oh ahokyerɛ o. Mese abaayewa no asɛm deɛ ɛyɛ awerɛho. Ahokyerɛ nyɛ ohia nam ɛnwono. Ohia soma woɔ. Dɛn dɛn na bɛka sɛ wonkɔ. Momma yɛnhwɛ yɛn mma no yie. Na daakye bi wɔnya baabi pa gyina a, wɔn ammɔ yɛn soronko. Abusua, mede wo bɛsi anim sei. Like, hyɛ na afei nso subscribe ɛfa ma me. Obi ka atwa abrate wi okagya ne me din. Na sɛ nnɛ, na san nso ɛne wo adi ahyiam bio. Ma me nkra wo na meda wo ase sɛ wogyee berɛ na wohwɛɛ me. Abusua, meda wo ase a, ɛburu.